Se udra Ahafo Hwidiem wa akonwa ne ya aso na konwa na won chifri denchira ntwum na Abirim Moro War esi denchira no ene de omo bepia Asanteman mu ebre obedru ye no omodwane koto Asantehene na oteso sabre no eno nti ohene da ne omo ma Abantemanhene se onhwe won so no won ho ama asem yensua won ho abakosem. Abirim Moro War no na apia adwa wodikan no esanse na ote bantimenti no odi akwabo ahenachi ene ne kosa akon no eno mu na ihu sa kwayi eno nto ade ni dwa ato asi bantimahene so ekosere ni wurama no na sa opani no ye obofo eno nti ni wura te ase ma ne se ometina sa kwayi nim opani de ose ye oyo ebetina sa kwayi nim kwaye na setena nim no ofre bia ye bi sikansua na sa sikansua eyensu eno nti ofre honum sikansua kwayi enam se no ye ahayo anaso ye obofo ntino onante kwaye mu bebre enye mu ajapade na sa ajapade onyane sultano ani ana ye bosom eno nti opani de ajapade iba asuhyieye sabra no na asuhyieye te kofin so wo honum eno nti ode kokyere ne ma ne ka kyere ne se ono ana yi na ma no eno nti hwe na wansuru eno nti na yi dom ka ne ho ma omo betim bosom ne ma no eno nti wo asuhyieye tano kofi eno wo Hwidiem tano kofi ebra opani free denchire bepiemu Asanteman mu no na ne nua ba aka ne ho aye frɛ ne ya amankwa eba se wokokwaye mu ho no oja ne nua ba no oba ntema sebi wotitibre mu no se na wo bosom ana wo ajapade kese ebra opani wokwaye mu wo hu se kwaye ni mu odu anhwe ya ne dua bia yiman abese na ajapade nti opani tutu so kotena bia bia na ofre honom doma eno nti Hwidiem no onkro pani ene doma na sa doma ewo Kenya ase kwano so eho ne wonkro pani se kro mu no opani kotim ne bosom a oto na ha ye adwuma ne so enam se na adwuma ne ya anante enti no obaya abedru bia na Hwidiem nko ana wo ho sa Hwidie na ye nantwi Hwidie apapa atenten ne bi enya Hwidie na ye tone nkwanche ne bi no sa Hwidie sebi so opani bi kɔ ne krachi a ɛhɔ ne yedi simpoma na bra opani be hu sa asase pradada ɛya Hwidie nkwan onya adwense ɛha ne bai ɛha ne najapade ne nsɛi aha ne dua bi meyi moso aha ne oda obenya na somdue ɛno nti obetena sa Hwidie mu ɛno nti opani freedom a ɛbetena sa Hwidie mu ene sa domai ɛhɔ bia ɔwɔ ne dikro nso wɔ hɔnom ɛma remfi se enye doma hinkro ne eka ho asem eno nti oba ne nchina so wokɔ a okra won se okɔ na Hwidie nim so obi nso na ekɔ hɔnom a ɔkasa ɔkɔ opani apie dwa Hwidie nim na bra opani nya atenase ehu se sese de ne ho tɔ no wɔ hɔnom no ɔkɔfa ne nua ba amankwa nso firi bantema bɛka ne ho eno nti ɔmo bɔ ɔmo nsesen echichiri kro ne ma kro ne bɛyɛ kro kɛse eno na kro yi benya adin Hwidiem se uduru Hwidie kro yi mu a ɔde abosoma kɛse miɛnsa na echichiri sa kro yi baako ne tekofi esuta no sa esuta no ni twa asuhyieye ene Hwidie ntem eno achi no te kwa me beka ho a omode kyekere sa kro yi sa Hwidie mu kro yi obɔ won ho modin pa wokuaye adwumanim abasobode amampani di ma akuafo no emfie bi atwa mu no Hwidiemfo ne nsakan bi bekyere best farmers eno nti so hwe nananom nkonwa a ɛwɔ Hwidie mu a ɔwɔ ho nsase bebra ɔde yekua ne ho abakosɛm ne hyase free won akanifo a ɔkyekere kro yi enam se no yɛ ɔbɔfo no yekua ntene ema ho nkonwa ne benya nsase bebre abakosɛm ne bi kyerɛ sɛ Hwidiemfo yɛ nkrɔfo a wonim kasa ɔsabu ade